Ayofo yema mu nyina kwa aba ne yemfa mu NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO isane mbadwem beso re mfonyini ebo fe ewura yire sara twumasi a ne hokani ene Richmond twumasi wona wofra ne ntin amenne ede areho ede abai na ebusua ne kirem a sese Abibirem so jankambo se won mani no ese yasoso eja won mani dutu ato won nsem a sese no sede mpanyifo kanade to ba kwani a ene ono aneyi ohiamoa nyame ya adom a obubu ogusumi ye mu muba na afi no ne bosomi de to so du ninsi ya hwe na ya pe owura yesa retwemesi ekorade na ya ye na yi kama nti we de adesedie na sede Asante kotoko bese no humani so maminti na atwe mienu da wonum enam kwaya ase no ya behwe ne aba na ya bebo awo mo na afiyi ya beyi dia ato wo mani na ne meti akonkan nti we de na nanom manfa ba ma ene abrempon adehie obia owura Richmond twumasi enam NYANSAPO kasa mfonyi so etu nsade afrem se ebre no so amomra na momeye na dom na ne dehie yi enene nso na atie obo ne ko na ekra na yi wonu oja no ho a wokoyi ama ese wabunyinyi a chese ewo nhuni wonye no ho yise menu mienu a ni betimi abeboa amenne de ato nani obeyi Asante kotoko medical kan wo se humani suma minti na atwe mienu nam ebe na se kire nyina ne se atwe da eta didi na wo adukuru mu eho nso na obofo eta betu hye wo no so na okun wo mu enti ene ye baanu di aba ko hyem ni wodidi na ba ko gina bontene se ne ebe obofo pia obeyi de wo inside na so tie no mu nyina adwane saa na ade ba yabrabo mu a etie ade eto ba ko ani se ya na wo se ye koboa no na ye nyina ye hwe se ne be ya obefiri saa amane no nti bra so a yesam 26 of November ya 2022 ya baso ewo Asokore Mampong 26 of this month Asokore Mampong na dotiye ni nyina baso nti bra so a yesam momra na yewura Richmond twumasi eni owura ntwumosi akwa sese yi wonu ade ato omoni yenhwe yemeboa wonu na omu eni kama emfa enko Jaya for said ye de atumanim no eno no owura ntwibosi ako ono ena ne ba ene Richmond twumasi a ene ne hokani e friends owura yesa twumasi adane atu ntwibosi ako na ye di asa e wudwane mu edi sika ebo ne tinti ye bese tama no no ebe so amunyina amomra na momehwe na yenya wodom na afi yenye dotiye ne kama e bibia enko e se areho ena ato ebusuana ato busim no omanye tuato won nsem sese adankra yemu ena won mo etia brabo eni suditi ena won mo ebo no hon Abusana ese enu no anu antwibosi akochaman apigi ona wababa betranse wasa mpanyinse esuofo aba na nu nchese wonu nsuo bi no odibi edi asa wababa betranse azamni edomo na wonu gusu abonu echia abusua nti tese die apigi chairman no antwibosi ako ya momye nyina yenkwe na Asokore Mampong busumi ne de toso aduonu nsia yenhwe na yenko boa sene be ya ne ba eyere a watofo Sara twumasi ebetini ahwe na ya peno krabe kama wo hono
Abusha na Sami Osha Ukraini Bema Yura Richmond Chumesi ne papa ene abigi chairman no ndwubo si akon ne yere ene da fom ra yere Sara Chumesi wono ni Bema kokoyi eja wabo tuntumu na ne nsa egu nanim no amamre ne amane ese ne sitie no Ukraini edu sa atemi a won fansa entonsemo wono na eja ne dom edi nechi a wono mo echiachia ewudwodum nti ebesre ebre no so ayemra na yemeboa Ukraini Bema said the bear will be to me. A date in my mom refi say 26 of this month. But swimming there to so a dune in Sia and no. I found no Richmond Chumesi and already said the DNC acquaintance and drop for a yedi munti yabase 26 inyina baby wubia ni yemomodin na yenko send ye bitin akoboa Yura Richmond Chumesi asokore mampon 26 of this month busumi ni de toso adununsia asokore mampon ena dwumadi ni basodote yie no tibra no so a mamamamuri mfi mumie nyina yenko na yenko resen ye be ya yebetini aboa mo awe uma yemfamunsia na yenye ne kedebi till 26 a yebehia no aha ena edimu esi Adentini ebube ne brebe ese ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane fa NYANSAPO abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro mantuma ye fe ni din de seyin ni din Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya